papa do ma hene konson hunza obi mfa sika nkoto wo minim nke pere na o pere no o pere akoy obi a ka chiro se you bet me come confront to say me ama bibi afuri sura adma baba ah na wo hene ogunsa utimi ka se wonyi ni se konfu bi betimi akoma ma bibi aba na go kra ya kan sikaja ko fi no be yidi ba dwam no won hu se ba so won hu se ba so Arafo ye mamu nyina atenasem makwaba aha nyansapo kasamfonyi so yenye so no ba akopɛ osi yesane no madwenba ekwan so ni nyina ene se yetenase a ye ne madwenba ene tenase na ensem a abɔpɔ wɔ nyansapo ekwan so no wo moboa ye ma yesane wɔ honom enti kenye ho atetesem afutusem amamre abakwasem ene etoda amanyosem kakra efrafra ni nyina no ene aka bomu a yedi wudwuma wɔ kasafidie so subscribe ya Wadarma no aye ntem ani de ni abrasem na wa subscribe de aman sane ye be ya ne betom bia no nsa beka no wa share amanchirima nso enya bi ahwe ententem so se wahwe me nsa nifa so a me ne akonfo black power tumi tuntum ye se de wo gentena pa wo ginidi a enya bone ekwan so ewo ewiase nyina ba bia ya fidie koduru nyina no wono enene me ne nasi nkonwa wo nkonwa so a ye bedi enkomi ana nua akwa aban ne jozu nua sa wo ho ye de oh ba de na mada roma metia popa hodin wum okay na eche na ye de echa eche mai me bosom che okay nse bebubum akomfo nso tumi hye chese enya ahemfo nko a anya ahemfo nko a okay nse bebubum onsa ahemfo ni nyina mo ya akomfo okay ahemfo ya akomfo onsa tete no na komfo ene tena apaso ai no kure na ye frɛ na pakan no abosom na ne ye do motena so na o ma be kom nti se na ahemfo no bebre na abosom na wurawura o mu nti na o mo no frapa nti ye no mbibia ye pe enye nwanwa se obi te se santini se ukaso ye komfo ana se wo ye bosom a chinye bia go se de wa santima mu nyina tumi awodo ne abosom nyina no ono mum ene o mo hye nase nti de o hye nase ne ye de no ntimi nye komfo man ni okay abufia entremu ti hawa wo ho eno no na enne no yensam no nanka asem nhyeda enifie eye ekuo bi a atete apansam awiewie sa amoako ne yadu efiri tetentre de di besi samre ya wo mu twa mu wo atwaye bia enenei wo mu sesa nka bomu eye tinko mpese wo ka wo mu bomu biem na ba bia wo hye ase teteye no wo mu sa akeka afuafua na esa ebeye akono sede ne asantema ya akono free tetentre de mfisha bese ahanu ebeni e kan ye ho bomu edi besi samre nanso no won mo kosia ye no ekowie no na botaye a wo mo de koye no enipa bi nti ama botaye no antimi yampie ama abontena sebe sikadwa kofia efiri tetentre de enye ye ne yeka English broni kura atro e won poto kasemu e de to ho besi samre yi no eno ene ode ato apaso a oye na dwese obesi no atwetwe ye nyina ye nim osagefo ose ade yo agima bedu a woye doma hene enkomo akodi ye e wo bra bron chempem wonu mu etwahia se omo kan mo aboma wode kotu dwa se sikadwa kofi no kura no orese ne nisu ene ne ban sitie na ese de so am magazine ena ekoye a wo mo omusoso mfidie na ase nade elka bo ma wonu mo esoso ye yewie ne ekope eye akado eye sikakoko bi ne de kan ho ene ade se de wo gentena pa ye kwambone so e wo social ene ni media no so a mofra motofo akura no wonu mu si na twetwe na wo mu twa bi ebo no ye de ya amase ye betwa abo no demom ye bai se ye bepemu adesua na ye sua na ye bisa nsam de afa ho e wo ho se no nso se mfinsia be se ahanan achinie ena sikadwa kofi obiri konfo anoche oye na wanwade a efiri ewiem besi de wote okuru wi okrawe ne brare nwoma so obim so tumfo se tutu a odi kan ye ena so eno ne asante kra the soul of the Asante a ekan ye bomu se de edi sipaguru acheche niema aka bomu no eno na ama asante aya asante firi tentre de edi besi na sabia kroto ya esa abo apreko a abo bia peso do sade a osuayen nanso emfa eda enti no enei se fisha na enti ne wo aye goldsmithfo a wo mo asante mem hanu a wo meka bo mu so ye de a ene na asante enwanwu ye nko na hwe ye nko bisa no nana
akwa ababiem Josumenia. sɛ wate we de wa wo papa wo Me papa na mebusa question bi afa. Enyem bia me papa. O wanuanom. o wo wo anuanom sɛ wo ba sɛ de ye nyinaa ye nim no ɔno no kora nyɛ nne na asɛm na ayɛ asɛm a sɛ ha na ofire aha na subambɔne ni subamfo nti ɛna ɛma predu a wɔn mpia na awampa mu ɛna okuku pie ni nuanom bi a wo pɛ no mema producer ɛde ato ɛso na yɛ de ani krutua bi sɛ hwemienu santem de akwa nansa na no mammodin no me wi a edi keke de ya na obi won ma obodin kura wo hu na mama producer nso ɛde ato so na yɛ de ani ɛde ahwɛ na nuanom no Because me nim so nuanom. okay ni nuanom bi ɛyɛ asuminya hene sɛ wonim asuminya hene asanteman so ya asanteman so ɛhɔ ne yesu sɛ asante pie firi yɛ ba yɛ a kwaye da hɔ no ma ya wasisi mu a ɛho nkonya de nyina wo kumawu enso ka ne nuanom saa so ɛna kwabre ebra ɔhɔ asante akyem ai Nia mi kurom kwa abere. ai Ni nuanom wo. ai ɛna asante akyem agogo ha afei asante akyem bompata ɛna afei kwaman afei tepa na de adu sɛ atwere wampem Ono so ni nuanom. yo ɛna afei kwawu obo ɛna wɔn abusua panyini ɛne akwamuman hene enti anuanom wei ɛna yɛ ni nua obisa ya afei yɛn kɔhwɛ mfonyin no na yɛn hwɛ ni nuanom Na nka me kora me pese me hunu sɛ so wɔ anuanom de a ade a ɔyɛ no ni nuanom ka sɛn na akyerɛ no. wo so obisa asɛm o na ne etie ni kakra me nso bi a metimi de ayi wa no nie yɛnim sɛ nka asuminya na yɛ aduan na PC nanso anei dɔmaa se wɔn na yɛ aduan na PC enti wo nua panyin na apɛ sɛ ɔgye n'anim nyam no ɛnɛ sɛ wo yɛ biribi a wo nua panyin betimi anya wo ho do afrɛ wo no atufo ana Ɛno nti na me busa saa no. Nti yɛ wɔ sɛ wɔ anuanom ne de manya ne ntiɛ sɛ ne maame afirim. Ne mum dua bu a yɛbɔ bi puma mu. Ne maame nua wɔ hɔ. Enema ɛkɔ so nyinaa me hu sɛ ne nua bi atu ne fo. Akasa afa ho sɛ bla jaade a wo yɛ no. Ne de wɔ ha wo bɛba. Ne maame bi ntu ne fo. Ne papa bi ntu ne fo. Enti na me pese me hu no sɛ enyem bia wɔ hempɔn sɛ yɛtumi to na sawrama na. asarama na no yɛ asɛmbisa ensi wɔ yɛhwɛ mfonyin no na yɛmra yɛba na afei yɛbɛfiri asarama na no so ɛde ato aso arafo papa bi mo yɛmfia ne kutu awisi ahwemienu santem yi ɛnhwɛ anuanom yi a yɛabobɔ wɔ mu din na yɛmra Hello!
na yɛntie abakɔsɛm bi a ɛwɔ mu yɛka yɛfonkrom adeɛ paa nananom aduana ade kyibusua no yɛfonkrom adeɛ paa ɛyɛ Asuminya Kumawu ɛna Abura ɔmo ne yɛfonkrom adeɛ paa ɛyɛ maame korɔ mma Abusua awie eno na mode mani kutu awisi amne mienu santem ahwe no anuanom ni nyina sabe ketu anim kura wonom ene mahunu ewo mofidie no eni no na mea me maame ye asante ache me yanduru ho se me guso me busa me question se me wie me busa so wo anuanom ai ena wo de ni nuanom akire na wo maame wo maame enti die na ne maame so wo ka minim se ne maame wo bibi ka nanso no nyansapo eba nte ya na wunim se de esi gi adwumadi no wo se ebo moden ni atwepini abrewa na afe yagi abrewa anum asem enti mea me maame asante achema agogo oba apanyina ho ana se oman hema ho de gya no fama me meto ache enti ne de metimi aka akire ye maame nyina ne se onhwe na wonya ne ba ne kasa kire sanse wo a obone a woto ba bi nka se be ma bobra na nsi ni ya ese oba na onya no na amoa no ne mum se be ma bobra na se onya ba bi si a ese oba papa a onya no enokre hwe de bia metimi aka se Ghana fo ma nipa metimi di ne ho adanse ye pa ye wura yire Lady Julia asem ya na wo kan ono na metimi di ne ho adanse ye firi se ye nyina be bom company akohwe ye chia nansen ye papa kumfia me ya ne yire be kan nsem bi a me na me bande ne social media o se firi won tene nka bi se oye wo hene yire a on kasasa ye nhwe nsem a amanfo akafa ye wura o se tu ho de wom de nim papa kora de amana dane bone ne mum ade a ye bone de ye pese ye sesa so papa yi ye wura wo ma owo yire yente se ne babi akasa se omo ya tete omo ofi o yente se ne yire agrant interview se manfo odi ni kuna tem so nso be kirem se o pe ba ware a hwe ye wura yire ho ne sua ne ware sa ba ni bi ne mom nye ma bi a o ma no twen ene se sore e be kan sem hwe me papa do ma hene enne onye papa biem ade otimi po papa sa onye papa biem wa wo se wo po no on se first ye se confirm mienu ko a nka krokro nka bi akwala wo ma me no papa e ko kete ho a nka wo nka ho na minim se first woni ni nua panyini ene wo beef yes sante hina sem na wo kan ya na ni nua panyini de biara me ka se omu beef no na ye mpanyimfo beef ba se ya amatilapia ye dai aba be wurem se wakeka de akofuru sikadwa kofidi a meso me ye konfo entina se wakokan to kwa na ye fisika no de aba spiritual entina se metime ho firi ho because me ntimi ko kan sunsun mu ntokwa so se metime ho firi mi papa ho entina me ne papa do ma hene ye wie dia black power kan nyina ne se kane na nka obefan se eyenuafo mpanyimfo mienu na ba akodie ase wo mu no ho ana da bia ne nua panyin no pese onyina nim tia nyina ye nim do ma hene ko ya medin otumfo no kra no wo se wonte ase se edin obia raja ko papa wo so pa obi din otumfo no se no wo se wonte ase ntia no de nka na ye nuafo na so wakwa ba bedru ye nia ye kra ye so de ka santema bo ma santema ya santema no eye sikadwa no enti eno enenam so ama se wapo papa matwe me ho o be kire wadwen de a kire no o se yesua bibi se akola timi tu ne papa fo papa so timi tu ne bafo se me ya de na nya me papa na beka se me so me papa ko ya de na nya eye me na o se meka so ho na emom na o se de papa to nchen ti na me twe me ho afiri ne ho no na me timi ka se ne wura afiri ne ho ana se onyi sunsum semu nni a me so me gina sunsum manam nti na o se me papa hu ni sunsum mu ba bi o so ogina o hina ogun nsa nkasa sa sa sasa na o hina ogun nsa utimi ka se
wonyi ni se konfu bi betimi akoma ma bibi aba na wakonwa no wonya no wai wo se wakokon akuma santefo ahemfo nan tumi be na ade kun wo mu kwa be na afa so ti ase na ni keke se na ni keke ntokwa anti wo de yemfa ne se physical si eja wo ne santehene gina ho a obetima bo santehene ana do man no e fit won so ota prapra no ne ade nti katachie entokwa ene senka omo mo pagya dade nyina ba kokon ntokwa entokwa tumi na de bawo obi betima to ne nsafia bi abo wo a obeka se ye cement bag miensa na abo enti ntokwa ye sunsun ade enti ne oye bie mu ma na obetimi obi a wabu firi tete abepim nei no obetimi abo na ana obi otimi wo spiritual physical wontimi no enti neno mema me papa ye besunya niema bi enye ntokwa ba me fa akwanya we so ama ebunofo atiase se ebunofo ne asantefo ni beef na emum doma hene ene asante na wo beef okay enti omonte ase se eye doma ene asante ene enya beef because na first na doma ne nua ene wo beef sese ne de akwanya ti so akwa sikadwa kofi ne de doma ne asante enya beef me twase pa impo domani impo nukra migidi se okwo a enye omu nyina na de ohini yi wo mo de wo mo tita man amu ande se santehene ye bibia eye papa wo ye boni a wo se yagitum se santehene na de ayeye aha enti se wo gina domanam aye sa de we dia mesire se mo mfa mfole for the bono doman kasa ene ni asante enya yenwe na dwumedia na omu edie no aye sa de omo so mpese omo ko omo hu bomu ema no eyeyi ewo bono ho no minim te bia nka bom na tie no afi mbenya bono man hene amana yeya na se bono hene amana yeya na eno na sansem be pii mu obi be sese se dwumadie no ene sikadwadie be pii mu no na fa kwa mu sa emfa kwan on se ya na mpanyofo bu bi se so ma wure fu kuro mu hina ben a wo yera dwaba ase enya aben eyi chiniye tase me ni obi aka se chiniye de bia ni wa asante hene be sore a oba aben wa asante aben wo ho ne mum ye wa asante chiniye sante hene tenase a ni ben chiniye no eye nson enokure ne nson na eye no tete no na mantem no ne ye wonan na asante wo mu miensa ena kwa me nkron ba bachiche mu a ena ekonya nkron ena asante nya mu nsia ena sese na achiche mu amana kwa ye 14 16 ena asante kura mu 7 nti say 7 no kura ne ye chemu mienu a asante wa upper hand sen Ghana nti ne bench ne ye nson enson so gina ho mane ma efe nti ye behire ye papa do ma hene sa ade na de to nanim no nya no na wo krata anim se open kambo mu a we ede nkambo mu ba emfa nkambo mu mba asante sha ase se omo ka omo ho abomu no enye nne wo asante na wo ho no maka omo ho abomu no enye asante fo nko a wo nti bonofo omo nko a ntimi nka mo ho nyede embom se wo hwa asante nhihye ya ye wo bonofo wo ye wo nordness ye wo frafrafo kusasefo mampurusifo anwonafo mfantefo enzamafo other tribes no ye wo bia leader e wo manhia nti saa nhihye na wo ye no ekwan abe na abefa so a obetima aye wo de di se wusua de waye hwe menye sunsum sore ne mum ye sunsum adwuma ma memfa ajagoraja enye example bi nkyere Ghana fo se ope obi a wo ma sunsum sore aye akono a eye ajagoraja ande achinye bi ani so ti ase enti se ope se usua sunsum sem na operation no na ye fa sua ajagoraja ne mum nkase ntia ajagoraja se ope se wahenie ye fe ema nipa bia krokro wahenie a sua santehene ena ema ahenie aye fe ama nipa bia akon do se obedi hene first ye chi obi kura se obedi hene a na omma because ye se ye bekum santehene na yi sa hu ni nyina afiri nipa mu ama na nipa etimi do wo hene eben wo hene eka wo hene bom etie wo hene asem nti se na opese wo ye sa ade ni bia enye kasa twitwie ni atemdidie ena obetimi de nakonwa na bafom na emum tam na wo kasa tie nakonwa no na pagya no
de na kosoro na wo de na wo pese wo ka bom ma ne pagane na esenke eno nti na me se me papa dom ahene saa nkrata na okokan ye no nyen no na ne atwera ma no enyen no ene atwera ma no di se wo gidi se nye sunsun bia na de sikadwa kofi ba ye de a ene na boro nchempem na mo ka bom na mo sori amugu nsa wo ye bibia akonfo ba no na ne wo busa wa akonfo no se sikadwa kofi de hin na firi ba ye akonfo ni bon sa akonfo ho enti wo peso mo kire se boro nchempem na mo hia na mo keso mo ka mo bom no o ma ngu nsa anya amamera na enti kwa be na mo fa so gu nsa ne kwa be na mo fa so mo nyamuaye eye sunsun ma de so enti se wonnimu a na wabusa na konfo no kora be so lati ade a oyeye ade ba kwa na mbisa mo nse sasa ne Ewurade ma hene ka yenim obi a wabrɛ pa wa pa wonya bie na enipa mpo comfort mi bua no ema o ma na duru ema otumi ewo ya asante ade yenim sai mfuni bi wono kora na awo ni wa ye po obi amana di akonya busum bi na ebuaye ema nipa timi ba efie ni ade efie ko bi otumfo ma na ehwa na mpesa me kan Nyankopon fa ne kra ya ensie na on fa ne sunsun pa ene somo de som asante ensanta ne banachi na asante ba bi asante hene peso de asante koduru no onye kra ntra ho kobiri ene hye nkoma ye wo asante hima na titine hwa ne hye nkom abosum ya ne akonfo ya ti se wugidi se konfo bi nya adwuma wo ho dia enti doma hene betima bodwa afra konfo so mo mekom tepa ba ne nyina wa hye nkoma meba piem enti se bi obi bisa se eba kura ye nipa eno na mitidi se ya de nwanwade ehu yie pa se konfo etimi ama obi a onwo etimi awo na se konfo kro na se metimi aye nkonya na me ne obo ade akasa na ode anwade di friso de aba ade ndi na no de ntimi nye possible man ni me obosum bi a ye fre ne PSA ohwim sika de manwa o ye adwuma na de fra sika enhye se bibi na opese wo ye na wo de ya eboa ma de no konenim enso se Ghana sika cause wo de ama no wa hira so e na wo de ama obi timi kosofo ko hira e kwaje mpaebo e de tuna na mo ma ne yeye obi timi ko malam ho e kwaje mpaebo na wo de tuna na mo amana yeye na obi akokonfo ho akwaje mpaebo atuna na mo amana yeye obi timi ko wo hene ho e ko sere mpaebo yen hwe wo mo a o makwaje sante hene nsam nhira se o mu kodi dwuma bi na yen hwe se dwuma di na anya yi da na boy bi a ye friend Asante Warriors obo boxing Asante Warrior o say Asante what Warrior the be first one we dey waka ni eno ana maka yen ba anu anu aka so I say Yesu ko o mbisa say woni Yesu no was no anu aka no ntimi kura na me hu Santini a obo boxing da saa ye nua be man me kwamba se me che no kura oh what day one day young boy kura wo che ne say wo ba kura odi boxing aba Asante mu aka ho Asante de na minim se enyum to ene ball ena kete nyonkro ne eniema bi na minim se boxing kura sa aka Asante tumi no ho enso hwe boy no e hya ase se odi Sante hene ana se flag Asante flag ko akodi nkunim no Sante hene hia no bompa ye ma no okobo obi ma ne free ring mu pie ai no kra ni nsa no kra yesen hwen be man sa wo de bobo no so tiantia bi o ahode be kra no wo na mmom no ogidi se de nananum tumi bi bagi Asante tuo to de ne ho to saa tumi no so a eboa ma niam nyina yeyi hwe me fa sa akwanya we so na matu yakomfo yasofofo ene ye malamfo a se be ye gi abodanfo hwe wo mu se ogi bodani na wo de chain eto ne nan ana wo de to ne nsa ne yare no enko da opa ma ne ho nto no wo fie wo kodura ebeba ena asema meka obi amfa na adwene nko so se wo de wankasa wo ba ana se wo kraman ana waboa fa nkonson to ne nan ana ne nsa ehwe ahoɔden a aboa ne benya wan hwe obeka wo enokre pa se wo de bodani kura na babonte a kyennefa konson no eto ne nan ana ne nsa obehu eniema bi a ebeba ne mu hwe obi a police fu akwakye de handcuff agu ne nsa at the moment a de handcuff gu ne nsa no eniema bi a wan hwe obeya kyerɛ wo no
obeka se bia nipa ni mu ade na mum e kai ye nananom nko ato a fa ye fosle di nkonson gu ye nan ne ye nsa e ma ye maame mu gu o nsa mogya ne betena fa no so bia bosome nson ansa na ye na kodu ba bia wo kɔ ondwale ne mogya kyenkyene ne ho wodi nkonson gu obi nsa na akai ne sa ade wa meto na so sunsum ne bo wura no se ade we ne ye de ato won nsa no wan ma wani anya dene a onkɔ nkonye nkunimdie da enti wotu osisi ne de nkonson gu nsa die na ba otirim pressure oba chew ho because wan anya wo ho a wodi agura bibi bo na betimi ato adasi e betimi abo otuo hwe tete wo mo na ebu a mu kumfo no ye de hankofu ku wo nsa ne akikiri ne ti ontimi nya hwe ne abo ne tuo kunu enti e kai ye niema bebre enti se obi yare na aso de nkonson ato ne nan a e be na yale na akɔ ye besire na ye mra ye papa do ma hene so ye mfa nkonson ngu ne nsa emfa bi ngu ne nan na wapre wana wo kan akosie ese ayi afahye ase ye nantwi a ye de ni koyi apaye no obepre benifo se aboa bi ebewu a opre nipa bi ebewu a opre e papa do ma hene konson ngu nsa obi mfa se kan kotu wo minim nti pre na opre no opre akoy ifan pa no pese opre ko amwa opre chira sante ase na wo so be chira sante ase wo mo a brofi kura mo kan say historians anade historians wo mo chira amamere no abakwasem when historians they abakwasem wo mo chire no enti yemusa wo pa abakwasem brofo anasa wo pa amamere brofo abakwasem ani historians wo mo no onsa amamere de wo nwura hemfi a wunya ba abakwasem no de yo wo mo sunya obetima ba kire wo pepepe nyi obi na kwere to ho nyi obi na kwere to ho de ewo obi ya konwa ho no ekwan ya ofa so ye na de bia metima ka se asante ani tintem enokure na we fisha na ye chia monya blasmith asoso sikadwa de blasmith ye beba ho so ti ase hwe lumba nwom oto ye nyina bebre na na oto madom ahene wo to na ogina ho la be ko fa se malumba furu me ko fa se malumba furu on se lumba bo nwum bi se tamu ayen papa mo pri kuruma asase na mo de mo tie kura se to hye ebi prince ase won kana me na ebi tie kura se na to hye ye jibi asisi abansoro nso o pepe nti oda papa dem na otoma dom ahene tamu asante ka ne ho abomu no na bia dom ahene sa tamu kuratu okogure makopɛ na bakunu wo se wo de wo ko sukuu no baba ye lawyer nti sa asesem ene amamresem no onye wadwene se obesua obi ato ne bo ase di mfie bebre ahyehye na kuro ahyehye na nimonyam wo pesa wo de just a seconds ebe damage no ebe de na yeye enye ye wonwum bebre lumba toto ya na ototoma nkrofo bi o ba lumba wu achi ena ombete ase enie ma do ma hene ahya ase ye no we ye ketewa bi o we ye ketewa bi na on say mafidi ya so na beka ase aduru time a awsa asantete ne ho na aduru time so a awsa sikadwa kofi ni tumi ni a Nyankopon de ma no de ba asase so no edadi me kwana nka me pe bi se o se den ye sikankanya ne ho kakrai obakanya ne ho sa na tie on say ma me fa example bi ma wona tie ase tete no na nananom ena di mogyaji asase to ho enne nananom ye bo mu din bi mu enne amanyofo ene prophet a omum free Ghana enne omo se yemfa Ghana ma wo mo nya de omo pe ohu di asem nete wo mo mbaje o masase to ho kra no ene yeyi o mboni aye bibia akoya aban first year ne mamio titia na abosomsom wo ho no na obi mfa obi yire obi nwia obi ade obi mpe obi hwe because bosom obi a obi fie ne obi bi efre ne sipe se me ye oboni a na bosom ne tena se no mudi asem na enye wo fie bosom na bechi wo mi anka se me fie bosom ebechi me because nana no mudi atentene ne ena akristo ba yo mo se abosomsom nye enti yemfa ma wo mo o mo ne betimi di yakobo sha asase no so ena yenhwe boni aba wiase ena so dem kra ne wiafo ena wo dan kra no wo wada no obi tupunu no and so first hwa minim kro bi a ewo utwa nsu ansa no krachi me ko krachi kodi 1 week katachie yen tupunu mu wo krachi
me na me ka kire wo asa wo de voter yen to punum e wo krachi wo de wo se de obi bi dada ni mu a ko na kokofa say dan ye wa wo dan e na wawura na wo de wade ato ho e na wa fatifa ko yen to do punum wo ho yen pro obi ade krachi obi okuta ka bia de ka si wa unlock no ese edu nkati akurom kra ese se kwan so ese ho nso ose ba so ta ase eye omabosom o mudi kan o atete no munyae no omabo ho bra bepum saa abiri nti se ne ye papa do ma hene se wo so wa bedi akonwa ne bi na se akonwa mu wode edi a adan na amamre wa akonwa no ho no wo pese wo dane no wo dane na bede na yeye enye ye ade ne ya twera to ho nti ban se na wo kwatwera wo de nko wo penka bom eso wo kwatete obi die mu na dia beka ba wo die mu ana na de working anya no krese blacksmith asoso de me nua blacksmith asoso ya gi atom blacksmith asoso me de wo e begina ho e de wa dress do ma hene wonim se wo ya asoso wo ji so chirim wan kasa free wo tiri so besi wo na ase ni nyina ya wede ji so chirim doctors yo mo hwe me enka nkire me se enipa ni ti ye biem 4 wasombo ha nifa we dwent wo ho ayebie aha dwent wo ho ayebie wapampam dwent wo ho ayebie ofiri wo ha besi wo ha dwent wo ho ayebie enipa wu a ana behu saa de we ya mekan anase doctor wa oye tiremo adwuma ebehu se nipa ti ya wede enipa ti ya wede etitam na na ada o ma me yam no blacksmith ben ena be wede wo abusia me ka kire mo se ye ne nyansafo na tenase na ye sanepo bebia black power de me ekonomi age ho pa ni tie wa nyina ne se ye nipa da se ni nyankopon na oboye wasoso ye wa basa ni no akofa no de abetua no de we abetua nti we da panyin ni nyankopon na se se konfa no chi age akonwa de afiri we da panyin na we nyankopon no ba ne nyankopon soso na nko nye den enka nyankopon soso na onye den ba bia dwenti wo bia no bibi wo ho nipa dua gina ho da bia wo dwenti wo bia unan eye 3 steps wo ha eye dwenti wo ha eye dwenti wo ha eye dwenti bibia so wo de eye se unan ye straight abeda na watena se yensan so e crown se adwenti ahani anye sa abeda na wakoma sika dwa kofi ba bia ye dwenti ba bia so wo de kire enti ya soso enti dian wan kasa kura ogina ho se wo ya ready o ese wo no do ma ne mu kro ya wedded ya wedi no enti se ya wedi bibia news be na eye ti so wo se wonim wedi a won wedi bi won wedi bi enti won hwe ne ba no ne ba na wawo no na won so wotire bia no hwan na wedi ma ne ba no ono na wedi ye ana se o gidi se nyankopon bi wo ho no wedi ne ba na kwa ko school se be me aman ko school kura no ma dwene ni uniform sei I wa ma me ho adwumi o ho bedwiri because asebi ba ya wo ye kan nyina Sam fatun wa wo ye nsesiya no nyansa mpie firi obi ati mo nye bibia nyankopon awedi bibia nyansa bo akwa ya wedi bibia dada enti adenti ne ya wedi obi a eye onwanwa wugidi se wo de wakwa akwose ne dua e di bofrot ahye na no se kraman e na asoja doma hene ma memfa Ghana nkraman nyina na memfa kamfo mumumre ne doma na won kire me kraman opuja abo a wotimi puja eye dragon dragon kwa letim puja abo bia na opuja enti no ono ne de na wose kraman ya wosoja no okopuja da be kraman mpuja so mo se kraman no kra oni nipa na pie oni do mafo no no mu pie firi fom na wo kraman na eje tua na no oba na kraman abo kraman di je pie firi fom di aba nipa da se ni age akonwa de enyini de mo kraman di je ba de enyini kraman di je ba ne ba de waje atumu a enne wakoye kraman ya dua eso nipa bi ebi mi se kan kraman kwa ebu dog so ti ase na ade a wo se nipa sua ne se Ghana ha obi ani ho obetima yi na konwa tuntum apia bonten obi ani ho do ma hene betima yi na konwa tuntum na eboa ne ma ne mu ye duru no yesi wo secret is a power enti wono betima yi na konwa tuntum na pia bonten so fo ni sisuma mbim wo secret is a power enna no ne black power bro fo na badodo yenko enti se sante hene tima nya kokoduro ayi ni tumi apie se ni tumi ni wo tumi ni bia yi pie wontimi nyi wudi empie wo se ne dia nya no kre adwene na yadwuma
Yehu wo mo krama na odi ka Adija ba ye. Adija ba ye no. Yehu na physical. Ne jani ntua na no ne yehu se ni. Na yan akonfo no so yan kom ne yan physical dwa Kofi part 2 mra. Na won jindi. Otumi ma ye krama ne dia. Nso mati ma kom de sikadwa ba. Na a Christopher so abekoma ma ya wo Yesu akiri ba ma because Yesu yenwo na chi. Ya gidi se Moses enante epo ya gidi se Moses e de tomato for ma ne dane wowo. Ne we Christopher se asem omo ka ho. Omo ka de. Yenya asofo bi a tibonko so bi ma ne beka se konfo no chekura ye kunigi bondi. Wo ye sofo. Ana wo ye carpenter ni. Akwase ewu asem so ye. Enti ogina ho gina wo ma asofo. Ogina wo ma asofo. Akwase ewu ahia ase so beka se tie Ghana. Asofo ahemfofo se nyenne. Enso ahemfo no e wo Bible ba president omo koto no ni Bible ende omo gidi. President be na wo Bible. Boxing, akutubo, lotto, cha-cha, my bet. Ni nyina ni Bible. Enso na asofo nyina twa my bet. Onim se Ghana ye nyina ya gi cha-cha atum. Omampanyi akufo ado tam na bet no oje ho tax. Ghana ye dibi. Ghana ye dibi. Yesi Ghana ye nyi wi ntum. Na ye nye maye mfa nya adwuma na aborofo no meto nkono mmodam na ye nkonya umukuro ne mfa. Enso aborofo di wi ba Ghana e ma ye to. Enso ye de na aka no wa hye betima bo aborofo no dam no yesi ye ma ye nye. Na omo di wi na koye ntare e ka dashboard kura wi wom. Tramodo eye wi. Na unim se eye fensen spirit ya omo de ye tetanus e ya petesen. Aborofo no be fa ko first order. Ye nko ni nnuro bi a enum nyina wi ni bi wom. So ti ase enso so Ghana ha yesi ya bra wi ye be sa akwa aborofo no moton wi no ho akwa je bosia na nya wi na ya je atu asosofo kaseti wi nsunku ode ye ni trim di kopiti eye wi enso wo kaseti ya enso ndo be ka che se wi ni mojem onum bi da enso so no ukọ hospital me wo tetanus eye wi ni bi ne ya wo na se metewase a de ye wradom ahene eken se sikadwampo eye wededa enye news dabi si awede ne news be na so na kasa awede na nchechire ni ade nyina nyankopọ kra awede dada na nye na sikadwa awede dabi na ono ne ntuma na kura efra na no ode je sa de ne sentuma ne si awede obi na kika bom enti news be na eye ye wa ade bi wo ho a we na hu nhia se nka bloggers kura be so asem we mu okay amana ye he okay mi ankasa kura metiwe ya wede me ono wo gina ho no ya wede no kwasem nie komana mani age because interviews I would buy yo wo mo de so called learned there any historians ya ashada ko school said na wo kan ni ade no obia ni wa nyansa ni adwen ya wo de ama mesesi ai e bia pia free ana me ankasa metia no kura no menyinya meto omadwem enionza wo kana me hwe odin and indeed eni padua yeto no yasoso emwa kura no mutifie ya wede ono ankasa ne kana man ya so de so ni pesi ya wede enti na kwase broni kura atimi de nyansa fa ho na obi ye oba wasema me na koye bema ni nyina ya wede ya wede enti no nwanwa ya ne de na memisa we edi enti na wo free say yewra agiman bedu wo furu no gina absimpe ni apaso bia empo yemse dabre wone ne yere kura ekosia na oka asante abakwasem se ne kire ne yere anza no wone na akona edi enti na officer abanza minia de metima ni tia ama mpapa do ma hene se e otan ne nibre oso yonko otan ne bia otan ne nibre on se ye wo ema bi wo wiase a omusu ye muasu ye wo abo bi wo enwuram ye fe na sibe se oso a abo bi atimi furu ne bi nkakana man de ko oso akakana man na furu no odwan eso a odwan na furu no nanso asibe ni de abo bi atimi furu ne bi nti se wo ko ware wo ba o te se asibe a e de na obeye obi ane ne beda bi so ti ase e na se wo sa ba ye wo abo bi a ye fre na gyinamoa se ukofa gyinamoa ne tena ohu ade a onka hwe se ye papa se ye bone obehwe ne din ne mu hwe na mwa na watwe ne ho afiri ho nti se ukowale sa ba ne bi a wote wa ne tia problem bi anye den eni ho oba bi wa ne tia wale ase a on ma o complain onya ohwe de ko pe wafa ne bag wo so onwale bi upafa wiase ne ma nyina ma no onwale bi amen no obi so te se kraman hu obepo se ye papa se ye dan wo do ta fafa na din no ada
enti saa mo ya mdoma ya mfato ho nyina no doma hene we de aboa ba cha ne mo awo mu nyinyam na me kwakwa nti wo po wo na wo so wakra aboa ye kraman ne wo po asante a ne nwanwa be na eye e wo so asa wa e wo de black power ro kwa de bi ba kraman enti se ne wo po asante a ne nwanwa be na eye a asantefo koku omo ho a omu di atem omo kon ho akwatwintintini ama wadwene kra be kan because of wakase tia sikadwa kofi enti wu di na atem kraman wo po se hu se nye hu obepo enti do ma hene po aboma ne mpo because ono ankasa wogina kraman na em na krabo ye kraman asonafo ya krabo ye wowo ye bekaw enti asona ni kawa ne nwanwa be na eye asona ni be magya wale simple wowo upa ye ndie obekaw enti news be na eye asonafo ma omukọ awale omutiri nye ye hwe nkrofo mba enso ye ma ne ye nhwe ye ni news be na eye ya ade dada dis asona ni ba bi asesa ne niema so wanwale biemu ani nwanwa be na eye onu ankasa ni tinye wanwale ho dada enti se na wade ne bag ya ba de o ma me be ka je ma me fato na ya de dada me sem tie ani ni nwanwa be na eye anti do ma hene po agana ko so mu ntibi da po we ya wo po be kwa kosi sei chaze nipa na kraman na di free bom mu ba ye jetia na je wo po ayan kraman so ase so de ni wo enti po wo po wo apokra ma ne bofuro to o wi asa befa wo pa fa kraman po wo fa enam to no na so fa aduane a opeto ho obegya ipo na befa obegya ipo no aba befa enti do ma hini pra wo piri nyina animonyam na wo pe na emu ntimi hwe santen hini ho emfa mpa animonyam enye ye opeso ye ne ho gangali ase me na masori na me ne asante kon wo na wasori na wo po aseba wo ka ye no kra fixe wasori na wo po e ko fa ba ye nsemi ba ye obi a na wate din ne kra na onye na dwe so obehwehwe ne wo sa akọ hwe sikadwa no na ama ne sa akọ akire mo na wonim se wo hyase be 4 years to 5 years ni wo hyase so obetrend sante hene e na wa trend sante hene na sikadwa kofi tu na sikadwa kofi hwe otumfo trend gya no na nipa kura trend na me masa me fa nkofa ho na on trend me so na wa trend sikadwa kofi kura sante hene enokre man me se ni ka asem bi bo man na misu wo se me na ompem asem a masante sikadwa kofi ni asante enyina ho se me mpo na wo time ni a sikadwa kofi ni asante so aye wo dey na ye bisa seso sabre ye bra na nka sabio panyino wo fi a wo ye oman hene na nka wafro simpie ni apa enka obi a wo time no kra no wate se ni nua ba ekọ akura no wo hene mu a ka be fa kwan bi so na bi a wo de aka bibi di akyere no na enye saa na emomu wo kofa we na di aba entimi nsi to ma boko de ketechi entimi nsi akoko a wonya asem etefre wonya asem akochiri ma kira akoko ebe ye den ono atena se ehunu se tamwa sante ema wuye otumfo ma mi wuye enipa abrofo nyina pu behwe sante hene na we nyam ya adom a wakina ya wada ye be we na wo fa strategy se ase ne nia ba wudi a memfa akonya we so nko ka sikadwa kofi ebe bre na se manipa nko sa we kura nipa ne be ba se ne we pa ya wada be na wo tweda be wo ka no se wo pa na gu nanimu ase ba bia wo be gu nanimu ase akọ no ho na nanimu nyam ko pagya wo se obi a wo pa sikadwa ahwe bi o ba behwe wo na me bu se ye ho se sikadwa tumi nimu a 16 regions e wo Ghana ha no e fa hi partners gold wo e ya Asante region e na wo gold e boase mans e ne sahwiho mans ani nyina no dunkwaw ni nyina sa Asante region dunkwaw ni Asante na bohye enti no ono ankasa no e ye gold mum e ne ye de ba yo enti se sikadwa kofi wo na gold no ba asase no so a ni nwanwa be na eye dom ankasa kura no wo de nka mankrama na so ngo na nkrama nyina nyikro ni mfa nkrama dodo se na wo dom a ma me bisawe yenim se yenuanom enkranfo wo musia na anu ye omo ye homowei agama nche be ma tenten gram wo di animu na wo mu toto popoi e de ya amamre ni amani unkote da se nkran hini bi atiasi a tribe foforo anase kuro foforo bi mu a okwaka wo ma bakwasem na enye enkranfo abakwasem yenuanom eye esiremfo yi se wo mbeye wo mama mre na wo mo beye wo mafahye na wo mo ye wo mafahye bi na bekwa akwade se bi aya na ya bonwura wa anwanwura na watena sie no man hini mu a
na nya ono no esemni na nabakwasem no oka na emom wote asi asante anase ekufufuo ma woka ho abakwasem na ano ye nuanom anwonafo yi wo mo eye wo mo afahye na abete se anwonafo di obotwotwo na abekọ na anwona ni manhina wodi animu se me ma anka anwona abakwasem ekwan ye fa so a ye free ya ye ba bepie mu hanmo ni ye chechire mu ni ye de frɛ kroye na wo se wo gyan na okoka ni nua wo hene foforo anase kokufo abakwasem ekuro yi mu nyina na sa Ghana ha nyina eku empo ye nuanom de nkyirafo a wo mo de yenke beka se ye ka tribe bi a kenya tumi wa asante so pa de nkyira wo mu di ye soa ma wo mu di ye ni se prefa kopim so obi konfa no chipie mu wo mu kura no ye na anu ye bitie bo wo mu ema wo mu manhene ekọ akura ene wo mabakwasem ayede ya wo mu ne asante ntino ebi bebebo asante ba mu a wonte se de nkyira manhene wo hima bi gina baabi na wo ye afahye bi a obebo asante di enti asembisa ne se adai ena do manhene nko a na wote sintire so a na wo kọ ye wampa mu na ne ba bi ote akura se na anu wote se wo mu se asase nye ndea wo mu jo ma sa onu mom ena abre bia obagina simpie ni apaso bia anye bono do ma abakwasem na mum oba asante abakwasem minia medase ne question obisa mi na me clear question we ekoma ye nuanom abonofo se ugogo other traps bia obenya obi abakwasem so ye de ya ugogo a okay obenya obi abakwasem ebono unya bonofo abakwasem unya so what you say sa unya eni gogo no so unya omuni amamra ya to din se e bia 5 years bia na 1 year bia amamra ye kuromu ebi ni o mekobo no mekwa ya amamre esa asa homecoming mekwa bono nya amamre se wo hwa abosom sem mukura na wo konkranza ya papa ti amfra makurum ho ba bi o mo kekere ye no o mo wa afi bia amamre o mo ye ma epagya kurom tachima obi tekima wobi bebre na wobi sebi wo mo free north kura ba yo betra santimen mu no baba so tigare ono so wona mamere a ono so oye enti bonofo o mamere ne de hene na mum ye hia si ye tenase a amamere mu ye akachi ti ye ka ye ho abom na ne ye timatra ya pushi e de amamere akohye dictionary nim na yeso ye gogo ye de ayi ababia hwe de akoka wo ho mesere se ebro nchampem na o mate no o ma nhwe no ne de mahene ankasa do ebro nchampem no enka mum da duabo ana se de ade a ni so ade hu na mahunu okay na me pese me mo te ase hwe se o pese o ka bibi bomu a problem wo ho ne ka se obi ye sofo a nka o ye weather da de ibu a o so tra se o be ka asie ni se ya wona abonten na akoto se me na obi ku 5 cd ho na wo 5 cd wo botom na utua a wa solve problem no dise ne matena se hu se enka bomu ye na mo pese mo ka mo ho bomu a ye be sere se omo ne do ma hene nkasa na omo botaye esi wo mani so pese omo ka omo ho bom na omo hu ne se ebro nchampem no adi mu a omo ne do ma hene nkasa because dia wo ye no se me ye bunu ni ene ye kwashi ebro nchampem ena do ma hene be ka asa asem wei na se me yire eye santini a ye koduru edem na me kope me yire de me nsa afefa ne ho na waka kire me se ade a do ma hene ye no mete dwobo na se na mantimi anka hwe ti magya wale na be pe me yire a be bu nkotodwa pa me yire chew se me sero asem wentimi titi awale na emum do waka watwuma dwuna siso next time bi obeka se asem ni bia me kwhyen na me na gya de o ye no o hina obadwa bo ase a wono ade tudwa se me ba me yire kura ase me hwe no ma me to bombo de na se wo yire kura hu se wo tena se na wo kasa enko yesa o ahu se Ghana na kasa adani Iraq ni Afghanistan ene social media no on se ablofo ye social media se yemfa mo ye niema hu dawuru na sebe enya wudisem enti na mogasem kura ya no mo mpe o social media no na emum Ghana no de social media no obi na obi wa asema social media no okobusa no kwhyen akoyi na no ho obi na obi jaya broken heart social media no de ko obi kura na obi won tokwa a social media no okopuma kutia emwa so ti ase so okeka san nipa nyina ti bom na akofa otan beto asante ene bono ntem a wo na wo ha wo ho ti se ka se region bia no yemfa adodode efiri ho ba emmo ni kuro ho bra anyam bia doma
ɛdeɛ na ade bɛbɔ okuro ne ho bra wɔn hu sɛ santehene atena se asu afrɛ aban sɛ aban mɛboa me da ɛnso wodɔ ma ahene da bia wusu sɛ ɛbonofo de ade ne ayɛ aban mɛboa na ano na wo kyerɛkyerɛ sɛ international airport yɛayɛ bi wɔ ha ɛbono nko a muni international airport wɔ hɔ international airport wa wonim pese bi mpese bɛba hɔ no ɛnyɛ aban ne na ɛnyɛ o baabi a ɔmo tisi hɔ sɛ ɔmo pese ɔmo de yɛ plane park no a ɛwɔ sɛ ban amanfoɔ de asisi dan de asisi aborosan nti sɛ wosi wubie ma kɔ he ɛka ɔmo de bɛma ɔmo nya de sɛ ɔmo betumi ayɛ nti ɛhɔ de bɛyɛ tɔtɔpoa saa nti ne land ne da hene ɛna obi fankɔyɛ saa international airport na wɔpɛ ne ma wo ɛntimi nsi ɛnso ɔbɛyɛ asɛ borofo ayɛ bɔne bi ɛna aban ne mpɛ sɛ ɔbɛboa ɔmo ɔkɔyɛ no wɔyɛ ɛnyɛ yie because mmerɛ a mo ahemfo na mo tontɔn asase na ma airport ɛtontɔn asase na ma ɔmo no na so ɔmo mfa nyɛ dan ɔde bɛsi dan na plane pɛ sɛ drop a bɛyɛ na drop plane ketewa bi ɛna mo hwɛ ho na mo de asisi dan na mo agya plane ketewa bi na also pɛ plane kɛseɛ hwɛ na taba hwɛ wokɔ Bokrom estate yɛ a untimi si aborosan wɔ hɔ because plane ne duru ɛba fam nti yɛ ma kwan ma wo mesi aborosan na wo nkɔnkɔyɛ ɛnyɛ deɛ wopɛ ɛwɔ hɔ nti wonim de aban ne yɛyɛ ɔhyɛ ase sɛ obesi estate ɛwɔ hɔ cause yɛsi ne yɛatɔn na mmom yɛntɔn asase ne ma wo mfa nkɔyɛ deɛ wopɛ na mmom yɛsi no hɔ wopa no watɔ ɛyɛ aban deɛ so ɔte aseɛ na wo kuro no wagya yɛ ama obi abɛsi aborosan wɔ airport nti plane betu ɛnkɔ bom so yɛwɔ nneɛma bebree bi wɔ hɔ a ɛnyɛ obi na tan ho na mmom wo nhyehyɛeɛ wobɛtena ase condemn sɛ otumfo otu galamsey yehu ye na dɔma so galamsey wɔ hɔ ɛno so yɛwo na wotu ana ho ana atu yɛkɔka ho asɛm a wo de wo se wo fa no mlakwan so papɛpɛ na de aboa wo kuro na sɛ bɛsɛ santehene tu galamsey a wɔde kɔtwe mpena asɛm bisa yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a metumi tena ase na mehwɛ mpanyimfoɔ bi na mehwɛ nneɛma bi a ɔmo yɛ me busu ɔmo sɛ nti yɛkyekyɛ adwen no na de baabi na obi tu bilika kɔfa bi ana sɛ bi wuni wo papa na anim nyansa nti na sɛ bi adwen no wanya bi ɛdeɛ nsɛm ni na kɔ hene koraa deɛ nka atena konwa so a ka obi bia nipa hwɛ usua wo atemdidi ɛkɔ so Ghana ha akɔla mu panyin nyinaa yɛ dɔm ahene hwɛ twene Jordan hyɛ aseɛ sɛ odidi atem wobɛkɔ ne comment ase na amafo more fire ɛnɛ no so otwa ne ho bɛdi wo papa atem a wobɛfu ana yɛ wɔne ma bi wɔ hɔ a yɛmfa atemdidi ɛntete Ghana foɔ yɛmfa atemdidi na tete yɛ yɛmfa akutia me woyɛ madeɛ na nyame ba hɔ bɛbusa sɛ me nua ntidi ade na mayɛ wa woyɛ mse mamisa we na yɛmfa nsɔre mmabunu no titiri media sɛ deɛ na meka no ebinom wɔ hɔ a mekɔhwɛ a yɛ ana m'ani nye ho ebi wɔ kora mentimi nhwɛ ɛsɛ atɛnidie ne dɔɔso a wɔn mu edi yɛwura dɔmahene atem sɛbi yɛmfa sɛ ɔhene no na wɔahu ne nneɛma atoto yie ɛna wafom wɔsɛ ɛkɔ so na ɛba saa me nua me dase mɛsrɛ titiri yɛ asante yakɔmfo yahemfo ɛne mpanyimfo a ɔmasua abakwasɛm sɛ yɛwura sɛ tu ka asɛm bi ɔse asante akɔkɔduro sɛ ate akɔ a ɔsɛ tuma bɛn mɛsa kanya no yɛbɛsrɛ yakɔmfo yi me bosom ɔka me yɛfrɛ no sɛsɛreku ne mfi a wanya sɛbi yɛwura asantehene onya bi yɛwura asantehene onya 100 years ɔba asase so onya 100 years enti ade na tete abosom a na ɛwɔ hɔ a munim amammerɛ ɔmo nhyɛ aseɛ mma abɔnten ɛmɛka ho asɛm hwɛ sɛ opɛ kɔmfo a ɔhyɛ aseɛ de kamla si ne bosom so ayɛ me na menim abosom tena ase na meka kyerɛ abosom de sɛ katachie yɛ amammerɛ bebree ɛyera de anim ase nanase hwan na teyɛ ɛyɛ yɛ akɔmfo no nko a enti mɛsrɛ mo na metwa adwan ma mo sɛ mepɛ sɛ mo ma mo ho kwan na kamla capture mo na nneɛma a ahinta a munim a mo de asie mu yipie mi ankasa makɔmfo di matem yɛ interview bosom ɛne yɛnyɛ sei so te aseɛ hwɛ me hyɛ aseɛ ba social media minya 5 years o ɛnso nipa a afa me so agye amammerɛ atum asua amammerɛ ehu sɛ akɔm kora nya hunahuna akɔm nya kalabule akɔm nya nkrɔfoɔ yere no ɔmo dɔɔso sen wɔ mo a ɔmo tena so wo de yɛnhwɛ metuma kasa asante region akɔmfoɔ social media no obi awɔ so mo nhyɛ aseɛ nkɔ akɔmfoɔ mpanyimfoɔ ne akɔmfoɔ abɛɛfo no videos mu nkɔnkɔhwɛ sɛ hwan na atimi agye din papa bi ato okura woni hɔ ebobɔ ne din unya bi brana memwa o broni we aba me hɔ me de camera sini so makɔ afa hyɛ ase masa ma video de akɔto hɔ ba o tena se sɛ obosom de obosom akyerɛ no o bɛka yɛ sɛ o sɛ akɔm
yɛsɛ wo sɛ akɔm saa mfa to ho a meyɛ sɛ nyɛ me bosom na kyerɛ me tena ase kyerɛ me sɛ nipa kora yɛawɛ de a me ko hunu wai nti woni wo bosom no wai wakɔtu ntu bosom ɛne aka kyerɛ sɛ wofom no beku ne mmerɛ ni na wudi so ne mmom sɛ bosom no ankasa ne kan wo a hwɛ yɛata no de bia mete atanɔfoɔ mɛkɔ so ne wɔn ako atanɔfoɔ obi anim sɛ atanɔfoɔ mu na moyɛ abosom no nyinaa maame ɛne wɔn papa nti deɛ ɛkɔ so bia mu nim adan na atanɔ akɔmfoɔ maka ma no atum ti atanɔ no mo nkyerɛ mama mmerɛ enka dɔm ahene bɛka asa asɛm yɛ ɔka sɛ sikadwa kofi yawɛ de ne ho nkorɔ ne ba na kɔmfoɔ bi antimi nkɔm no mo hyɛ ase aba abɔnten weyɛ sei na ya kyerɛkyerɛ na santehene te hɔ a na wagyegye adam na ohunu sɛ me wade yemmu sɛ sɛ nyɛ santehene akɔm koranka aban no watwam unim sɛ ɛnɛ aban bi na wɔbɛto ne nsa fra akɔmfoɔ gye sɛ santehene na to ne nsa fra akɔmfoɔ enso aban gye akɔmfoɔ tax si yɛ te wɔn anim ɔmo gye tax ɔmo gye tax this is assembly afibia metua 5 million ɛwɔ this is assembly makom na mekom no afibia metua 5 million ansa na traditional council ɛyɛ manhyia lances ekura me no afibia metua 50 Ghana nti wɔn mu yɛ nu ho na ɛboa me hwan na ɛboa me so nti yɛ wɔn ma bebree bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛ akɔmfoɔ no menka sɛ asɛm bi aba asante wokɔ kyerɛ wadwene ana obosom ka bibia kyerɛ wokɔ kanti obi mma wo hɔ sɛ obi ama wo anya wo kɔmfoɔ na wotini kɔpɛ nipa o ɛyɛ obosom na di nipa ba ɛna sɛ kamedian kamenka advert na di nipa ba dia sɛ kamedian kamenya bi da bɛn ma yɛ advert video so da efi sɛ ba social media da bɛn ma yɛ advert da minya bi da ɛyɛ nimdi a obosom de maame ɛne me papa ne maame ada woroma nyansa o me de maame ɛna me de aka ho na me de yɛ madwuma nti adan na yɛ mma abɔnten kɔmfoɔ bi aso ɔkɔm kɔmfoɔ no kiti kɔmfoɔ bi a wa santimen bi aso ɔkɔm wo de kyena wo yɛ yɛ kɔ yɛbɛgoro kakra wobɛhu deɛ ɔmo bɛyɛ yɛkɔtu wiase hyira nyina de agu manhyia akɔtu wiase paada nyina de agu manhyia akɔfa wiase mmɔtɔ nyina de akɔgu manhyia na so sɛ asɛm ba na fa santehene ho a wonya kɔmfoɔ a ɔbɛtu ne nsa si ne bo sɛ ɔbɛko yɛkunu kura yɛnkunu ɛyɛ tumabunu no fo kakra bi na me nsɔ dem so te aseɛ ɛna wiase deɛ mɛtuma ka kyerɛ mabunu ne sɛ ntasukɔkɔɔ wɔ obi anum nanso yɛgyae te fitaa mɛsrɛ titiri yɛ asantefoɔ yɛne a yɛagye yɛn ho asi wɔ sɛ yɛyɛ asantefoɔ no sɛbe nyɛ yɛne yɛyɛ maame mfiri paako so ɛfiri dwe so ɛfiri ayi na yɛyɛ asantefoɔ sɛ yɛpɛ asantefoɔ paa nkɔm yɛ nordness ada traps no ka asantefoɔ koraa na yɛyi yɛn ho sɛ yɛyɛ asantefoɔ no ke yɛnka ho koraa deɛ nti a meka ne saa ne sɛ yɛnhwɛ manhyia otumfo aso ne yɛ so manhyia na yɛnhwɛ ɔmo a ɔmo te bɛn manhyia sɛ asantedin bi da ɔmo so a kwa aso ase kɔhwɛ kwa alaba kɔhwɛ kwa angaraga kɔhwɛ kɔ fɛnsɛ aboabo kɔhwɛ kɔ moyizo ngo kɔhwɛ ɔmo ɛna atwa asante ho ahyia nti hemfoɔ ne asantefoɔ no ɛyɛ wɔn ɛsɛ ha na metie o traffic ɛsɛ satante hena ba bɛn sɛ pre me diska kɔkɔ sika dwako fie apu obi a mefa bia bi nya bi yeso ma sakuru adi utu yesɛ me yira wobɛkɔ na aso asefo afa alaba afo afa aboabofo afa mozongofo afa de chemtofo afa wo hene no amusi wosie nyina asantefo yɛ bra de be bia wo do na asa wonya bi nni asakra mom de ade chense me sa akofie masa o masa sisa papa ntoma kora de kɔ wonya hwee etuhifo ne asantefo hwɛ kan on baburo na wɔka bi ɛso obi busa Yesu sɛ o maame no papa hwehwɛ o wɔse me maame ne me papa ne hemfo o mo mutie masɛm wo mo dɔ sante o mo na yɛ asantefo wo mom de wa ha mom de wari a wo nkɔ no mo fafa wo tumfo kora sa data minya hwee dise me kɔku sorry adɔpɛ a me bai asɛ ba kura ni minya hwee na yɛ mam fancy why enti mesrɛ ya yɛ nuanom mabunu na omudidi atem no yɛ bɛsrɛ asante yɛ mfa atem didie antete na emum santini ba bia na obi a wagye asante atum bia ɔhwɛ asante anamo so ɛna wadi so asante pentokwa asante mpa atem didie yɛ ba ne wabɛko na de wowɔ no yɛ abɛbo wagye o hwɛ da bia obi a so otumfo edini nye otumfo ɛyɛ otimifoɔ otimi nso na wo ka afa ametie otimi hu o se etu ani ne bonsa ho na atwe wani hwe wachi kuro beku ɛde adwen na ba otirim ani ntu twa wani hwe wachi na sa adwen bɔne aba otirim o so okun kuro bi a wo ha yɛ frɛ ho ma kuro
wonim de ntie friend makuro ye friend e makuro na santehene yire wo ho wo ye be ma tena kuro nim ye sa wo ma no mo kuro mo nyina twetwa mo mema wo de wo te kama twa wani hwe kuro no e say yi o mo hwe mmadwa nyina na me ka kire wo de wo ye wo so wo ye be ma twa wani hwe kuro no enti se ho ye makuro wo be ma kopɛ de wo ho kuro ametimu e ya hen yire kuro santehene wale wa ha ebuo yi akasefo peso mu dwade bia makon ntokwa akon tete no aha ana na ye fa abrobe e de koma santehene enne kondem ya aban ni nuro mabobbo na mrobe ni nyina ahye ebuo we ni kuro ni gina yo nti se wo so kodwa bo no ne ye se ye mpene a eno de ye tutan kuro ni gina ya mo antu angu na se kuro no firi mu anka beka so betu kuro ni gina ya to agu so enti ye be se na mabunu no atemdidie se udidi obi atemu a ontio nya botel ne kasa bo na poso ne na poso bon se ho no kra wantie wa okotena fie a odwene ho bon se wafo next time o maye bi wo de asem wo ya makan se video wetimi kwaka do ma hene nsa na wo hwe wi a me nya sure se obebie na no akasa atia obi amamere da na mo wekoso abona amamere ho dawuro na nkirima bepu abehwe na amamere se de nkirima pu hwe santehena amamere no onye sa bi nem wa no na atemdidie ne kasa twitwie na we ye soye na we ne konfo bia na yiye na momu de wogidi se wo nananom de kraman baaya na gyatua na no a enti ye se ye de kraman wo ha nyina koma sante edoma ahene se onkyere ne kraman na gyatua na de na obekere identify kraman na gyatua na no eye because kraman bebre wo ho ade na wakwase ne dua a o enti wo fie wo ni kraman ka betima kye na so obi a obetima pugya na ma wo ni hu se wo de wo kraman na epugya na eye rare ba wakwase ne dua e na ade bofuro to ahye na no apenti hu se eja wo de amanfo nyimu ni wo bofuro te de na hu se bofuro ana hene kraman na de tua na no se na gyate eye bofuro to na hye na fo no fa e na apenti hu kokko ba wo de wo so obi nyini abusia aha na yedi nkomonisi aha na yedi nkomonisi and on a more serious note no ye besre emeburu na atenidie ne doso that ye make kan bi wa mehwe a mintimi kura nhwe ye besre anya hwe no wo de ye mfa se wo ye panyini na wo amfa we mfam on se so kai Christopher Baburu na ba bi wo se do se kwase ya mfa ma no ba wunya asantefo Baburu a obeche so obi se kwase ya mfa ma no enya no kure so ati ase enti yen asante no yen na ye bu wo man ena Christopher edo mama wo no kura Baburu ni didi atem Baburu ni buru nua ukosam 109 ya Baburu no David na waye bone na wafa obi yire ekura no wasa ase Nyankopon san tue na tamfo ka akunkum nipa wa David ho omo sa wo quotation bi Baburu mu se mamu mmompa ye ntiatim de se abosomsomfo no yemmu se ye ho se konfo ben na bompa ye tietie be ye mo Christopher yai ubekọ na obi aso da nipa 3 na wo mu ahihye machines opese area ho obi ante nka ho na tietiem ye besere atemdidie anya asante ya mamere na emu ya mamere ye nyansa onya wo hene bi ma tu hu ade so ma poso men kasa bi why wo wie wo de ti mame nso menwie ne enko why nke de tu mu sa ade wakai kuro bi efre ne kaje bia na aha ese men kanye ho na me kosisi na mi wu obi bo nyo se mi wu na san mi wu na san to se mi wu na san ka se mi wu na san wu na san se me nya nyuntuni ti de betu bia no na so yenye de ye ko social media so yenye de ye ngogo na se yenye de mum ngogo mo rese ebunu wa mamira asia fonti aya nana mi bisa tie no nana mi wi abekwa akosi mi o mi kosi we unim se adwuma bia wo ye no ne kun aya no kure pa driver ni bia ni wo a oda ne mpaso wuye ka ne kun no wo hini bia ni wo a anya atemdidie ne bekun wo wa ga so busuafo be yiwa ma enti mefa akonya so no masere yewura sante hene se me penasem de waso na komo maduru eye on se we kan ho amaka asem we mienu ba akokra ne bebu nkotodwe se mesere yewura ye nkwasiafo ya ebekun ye nkwasiafo ya ye be ma no ho ato no simple we kra de nyini se o hene wotu o wo sa David ade me gudu so asade na we de ekoso no wanhwe ya ono na wiase nyina hwe no se obeka asem bi na apepa nanim onyama wanya nyina na nse ne bu ya afudom ahene nya abati mesere yewura ye wo hoyi oh wono de oda fam no so awiase oda wonna na fe na awoka no ho fam ho no oda wonna
ye be sere ne se de wa so na koma makoduru na menim se sikadwa kofiti aso obekasa nti be sere ye wura se we di adwobre nso me sere sa adwobre abusia ye di senior sore so ne akọ mom ye hwe kasa mu yie oye panyini oye ohene wafom a obi fom kum a obi emfom nwa ye kasa ne bi wo social media no so ne enye sorry ene na natena se de wosi a kire nsem ni mu no ade aka no a eno eye nyansasam wo de to wosi nipa na etia wono abewu se ebia me emfom so a timidi ni abusua pen no wusu aduom ya ha enyansapo kasa mfonyu ze de mu ye black power ene ne bon komo ne ma mu nyina mo ene hwa ya no age ahene wa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na america sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame